Emi chamo dia take so. Martin Timadasi. That's a yamada semu. Kami we samu na wata masimu. Abu Shami Sami. Elsa
Bravo said the union or more when you can say Omo from some 500 Ghana cedis. I had to scan up people. Bravo, yeah, Unia Money, now Monfa and some Gonya. Medianti, Madasi, as a former right, now Momedasi. Wajua. Sunday, a year of Kulu, our a year, I want a pair so. What in a bush now, Omobaya, Omo from some 150 Ghana cedis. Of a paper, and the front. Mammy, Abajua, Unia Money. Na mo fan some konyana no me koma chaw eye snap ba ko so o mo de entai insanity mediati madasi asina fam nai na mo Abraham ma wonu nuanu nyina sania amata wonu na na ya ugasi a Holande wonu nuanu nyina kasa mo woni wa mo si akawa na akawa no nso wa mo ma me na awie wa mo wo si ehun se domo awo eti na na ya ugasi se ko fo si ka mo 300 Ghana cedis na yo pepe mi ansa ama esi abusua ni nyina so na nyumra ana mama so ankonya monfa bobo ya na monfa nkobu dia mokwafa no medi enti madase dada abodi na eguso
ni na tie me na wodi na nso ayi ba wo yira wo firi gbogu awa ma no ne wantumi amma na kuma na da for me ene ni kunu adani anu sikasa ya ukuro nso ya bisika na emia abusia na ba ya kase ya batia mo ne ekwa wo ba no a wo ba na ware ne ba wa ba ka bibi a kire mo na ntwe abusiafo na ba aboba ya tampo ma abusia on ba ya sister na ro ne wodom ne abusia mo siesie wo kama on so ba mo se edom awo mo eti kanko enaka mienu ede simu animo no ha ya panivie snap da so eduada ebedi adadi anai ebi ano pani bi aba etu ase snap na abusia pani fatu te wakonase ahini bi ba wodi abusa ne kwa so enu twa mo no wanka so ade nsaba no wawie dabi wokuta 1000 Ghana cedis aya pem opipidu ya de kwadada no 1000 Ghana cedis esi abusia ne so na mo mfa nka na kuma ane ne ku yo abusia bani aja kusitie me Mami yeti wa wanya ne ba bi kro ne ba krasi anam se no ye kura krasi nti wa mu aya nuanu akrasi ba na me kana samwi DCOP of please our JUASO what is ane mami ye ni mawu ontumentra wa ba oba ya nso abatia na masiesie ne kama ose ne nso awomu million baako 100 Ghana cedis esi amama no akrasi ununu anu nyina na nto o afanom ye vanka mpata emu fom baji enti mada ase dada da se anya hello Tokuni ni nuanom anga sawo ba na waka bibi a chiro dabi e ka no ha na wo etu ase 1000 Ghana ya 10 million yi dia ensu so nuanom mo
sisan konya na wo wie bibia na wo bedru US awrade do ba eka ba yo eka
wakwa wa omo kwa ye ni bi Kumasi to omo kwa 500 Ghana cedis ya 5 million abusi apani esi moso amu franka endo no afachere nkonya mfo na sakwa dawa wa omo de akwansra JUASO eti minonsa baba wa kwan ekwa da eno mary ya wo bi afaso fame wada roma no amakrofo baby do omuti atu dipa ayanti rose anti cynthia and anti dina emesi mani ansase wada roma wa kuta yenkura wa kuta 150 Ghana cedis aya 1.5 yeah nafaka wunianu nkonu egu form na dienti ada asedada wa hunu ya obada wa ngase opani yabo asiama wane ne yire asamtu no odofo behwe wo a eno ne odopa osi aba ya da chiawo ojume ngasa wo kwa na chire wanu adi nkomo ofon so gabi okra 200 Ghana 2 million dia afaka ma me no wo fanko ne mufo na dienti dasi anyama wane na busia duru aba chia bretu abusia ade atomo chia pa ba bitia na shia wo no omo nchia na zo pa ba bi mo omo nchia na no mo fa ma so fa me kakra satri bi ato eno bi asa ba ma kresi buatin the old students association Collins secondary commercial democracy tnase na baby owo bia yemfa domo bodom yadamase yo brother kwampa chotia me na sane obema kwame Vera Asante ekasa ahono omo abaya bachia omso maami ewu omso maami ewu omo kuta 400 Ghana eye 4 million eja da kwa die na faka hu maami no ofanko na mufo Sana Elder and Mrs. Japan COP Aguna Central Openia Dakwa Osu Abechia won't to me 1 million 100 Ghana yeah Nafaka Mamma no of Angonia Gufon Nadienti Madase Dase Yo, nana mo ni abusuafo. Dara kwa nkusi, e ba cho, onu abusua. Mutie ni kakra. Apani, eye wa wofa. Ye nyina ya de nyina. Yo, ablampa ma hairdressers for baba chiao. Eye antidora. Ye ni ababa Dr. Kofias asare. Ya wonya ne ba bi ko ye no. Ye oba Part3 anopa. Obesu. Na waso okwa ye bi wo. Ewisa obesa abade. Na su baba na de asan. Ejopani kwa kusie. Eye antidora. Dr. Kofias asare. Ne yire obadora wose. Ghana 100 series. And series ahead. Million blue. Abani esu so. Eno abusia de dura nyimra. Ya fa nka ko nyamu fo. Yo abusia sante bi ato. Eya asokore mamponja asehene ana ba chia na nanuma yokofo ade atomani. Brakra Yo nananum abusia pa cha muntie. Sister Mary. Osebo nsumi pa cha wo no ma. Mo fa mo aso mfa me. Master Sante di abo. Master Aye anopa ne wo so be. yo brakrasi yo bi afo so fame. Said your sister Mary on ne wa amanone kasa ahono no. US was say we to me ama enso ntifu ni wa pagafo ha. Oh. Le ba chotie. Unu akwa me agei a wo Kumasi. Wanya ne ba bi ko. Enso ne yire ne ma ewo ho. Wo unu anu mi enu awu ma wa ngasote. Etu amo abachia.
wɔn ntoma nsɔre nkɔ wɔn sɛ CD Ghana CD ɔha no ɛyɛ million baako ɔfa bio monyɛ na momfa nka okunu ɛne ne papa ne ne nua no nkonnwa. Sani ante koni ane ni wo US. Dabi ameka sanyonku bi chenua. Woma wonua no tense. Woma ame no wo fawu. Wo mo nso atutu anan aba abechiaw. Ya ba ya ye nkokwa. Wo mo so mu kura 1000 Ghana cedis. Oni o adaku bi ane ni wo US. Mr. Martin. O ma ne tense o ma mi ewu nto no nso ma mi ewu. Leonia to Amonia Abagachi. About 500 Ghana cedis. I have 5 million. A jackrass soon some Nafakanko from Virginia for Nova. Ebi ba ha no pa no ewie so to do na meka ho ye ba ya abusia ye gina nam ye kra yensem enka ne sika no million no pale plenty min kan bo bebrebe ebu wachi 18 million eye ene sika 1800 Akokari College of Education all students Agroto family Adansi University Ohana ye nua bai owie teacher training ya ode wa America ye mu na eduma ase ye ba ya ekra 18 million se onye oni na busia omonfa ensisa won konya ekire ye ne won komo pidi same de we de ye de pepe na ni wani so sanna asamacho na Mr. Nimoy timi ama pepe wani mu ni so na je se enjoy etina na ye ma se de wa wunua Mr. Nimoy kasanie wase 500 eye 5 million na je na woni abusia ni nyina mo fa mu ni so ase wa mo onua mo fida ben ana aba abepepa wani wa mu ni so da kwa na yiri no ma na enam dwom no okay opani ada kwa ba ma baba bia wo bia me pa cho peda wutie na hwe dwom ha sabre ya hu no se oba ba na ofra santie fa oyire kono fo na enoma na ejesie no enoma na ejesie no owura da kwa yire papa enoma na ejesie no na mo hwe dwom e na mo hwe de oba pa itimi ye yesi de mema timi ye na maso timi ye ma ne buro so no kro owura da kwa yire no ma na ejesie no sa no fa se Opo aba wari anu aba tie fijase. Na wana obo woni se ema papa bia yetimi cho bema. Na yetimi sho yase. Ayo so ewo ho. Anu ama nyina oba ba akopɛ. Aye friend sanana. Aye wura da akwa na yire. Ne no ama na etwasie no. Yeah. Ena mase. Na no mi jama ni mu kasa kakra. Ema aggressive wa che faso fa ni. Anyo press na mi yetie somebody. Ese mu yetie somebody no. Anya sa ni nyina ka se betu oguma yenti hio. Ese mo. Eba no papa. Yaba no pa. Dia sasa wo yama e bia sa hoho wa ye. Enwumre ya no msikasa. Ye nsware nko. Na canopy ni nkonwa ni kanya okada. All students of Collins Secondary Commercial 85 group sanya ya kasa chire woni. Ye kuta yansam 2000 Ghana cedis.
ayati tuwo sika no 20 million akrasi esraw say je na fa ka ma me nkonya ene mpatagu form yewi ani eni yeni ababa panyi bi so ne wa papa ene ni nua ya friend Mr. Ntiamwa oni do si krom ha na ne papa tie eye adwuma ya tete ne ha headmaster of the secondary school dadam also ne papa ni nyina aba o si akrasie wa do ye binti wo mu binti wa yonko fa binti one ne papa ni nuanom omzu kuta onsem 200 Ghana cedis ensi uso ne ntu abusia majinti madase edase nyama edase nyama sabe ya megina ha de mo amutu mo ni hwedwem ha wo ba won so ba pa bi kura ha bag gina ho de ko bi abo na sene wo firi ba bia asante afija ase sabe nana no mo anim wo ya imposoni amaya nana sabe wo ye bretu ba wodi afija ase ahema akonwa saba pai na mebeka na ho asem awie yi yewura da akwa ba bia wo bia ohene baka oti atu wa wemu na tie wonyere bapa enne esansa ne ne ayesronko ewo manyina mu ebra aye maame eti ase no nukwasem nie wone wonyere akabo mu ani wodi anam mo bafa maame ekọ mo nchen na obapa ya wogina dwom hai ama ye hunu se ampa ase eye maame wo ne ti abafa ne maame wase mempene da agesa me maame na so obapa idie nukwasem nie wa anya ne sa mo be nyina nanase no ye oba ye wane no edi ne kofie obapa ehwe na se wane ne tira ya sumdwe nkoti se maame hododo no ebra ne baba ma dusi poku firi mo men ka mo hia wase me ba fie na si ja no kwa ma wo ba fie na spofia ntoata ye dware aba mo nyina mo na na da wo ba ye de asa ne fata wane dusi poku ayire ena no pe so mba ye ewe de wo ba pai ono do na asi ne bo se sabi eburu sabi anya de na no mo anyim etrente ya ye nya acha so a enti asa wi esu me ba na mbecha mi kunu ba me na ye ani mo jam oba pai se enso enaka etu a esoma nyina ena mo sana na mo tie wie mo na do mo etaka no bi asia na su kombe de ye bia no nso ya sabo na senti oba pai ya hihye ni nso fefefe wasi ewie enso nyina obi a otaka no bi asia su komote no ne de wonye sa enkwanso yi bi na onfa enyojo na kuma na na mo se wo free America Washington ene sane sinti wa ba na president se na dia ne be dia dance so ba pa woni wura mo free America na eba eno to dia me ya wa konwa the senti won so kra bi ja so nyina na hima se me gwagwa ya mase ayi won so se dia be dia dance dia se se dwaye esansa we ya de shipra ko asa play hima adwato a wutimi tena postoni ama ya akonwa so na na hima ene afija ase hene ya de asese dwama ne se won fani nanim na won famra sanse obai wo ye onyema the senti what in the top ya hodo nyina hihye sa asese dwaye ma ase ano we bress na namon ene nti obi a otie ye yase no wonye sa tofi bi no mfa nto nanum na won tafere ho ma ehunu se no kwasem nie wanya mfe mpade a na wo se aware enye de na aware de de ba ye wurada akwa yenya ye mfe mpade ene nti wa ya de moni yo ye bedo wa akosi se owuo betete ye ntem won se sa play chingapi odi flagro chimemu na ba ye ene ti ye nchema na nanu nyinara abusia nyinara ema nyina ne mfa bintu ya no ye mu sampa aware ede ne nkaya no ntum ema sabiem ye num enyinya nti obai so de flowers ni nyina asisi so fefefe ede be che ayoko abusia enyina ene wokunu mfafo a ebeba ena mo se edu anyumre ato da bia sabre ya free dum somu na so ebia na nso to na grada etiti wo wiem ni edum kanea ena nyumre mpase obi obaba ko bia mu ha obehwinti ana so obehwe ase enti obai pai se ena nyumre ebia na da suom ni edum no na wo pekeka apesa wo sore na wo kogu nsuo o se machi si nye kandre nyina ha ya nie na yempa ya hwinti ni ya hwe ase ano twa mo no oba pai se anopa ne yesu ye
Yesu ye papa edi jam yasin no me enu nyina na ewie susu ade ne ye sanse wata Nyankopon de ye ho kyaye na se wankuya ne asori a ye bekọ Presbyterian asori mu na yakwa Debra de ase ayeyi nyuma yakọto no de ne de bekuta na ye him wose handkerchief ya hodo a ya hye nyina ra mon chama dofo a wa ha nyina ase de be ya wo kyerɛ da obi obeba sori dem no onfa ne nsa ensam nanim emo obenya bia maso waka se de awurade wa ye dɔɔso ye mo wa mo esanse obi antimi ne wontwetwe e wasase so a handkerchief nyina mase baapa mo yire baapa bibini broni afija ase de hye oso mo nche e ma adɔfo nyina enya bi ene otwa mu no ene wo se ye awurade akwae woni anom e bia na saa bre ye awia ya boi na enoma amode sabu asa obai so obua no fra America abrochimemu no obaye eno nti kokui ene fanta nyina medo bibroni makuma motofe gie na no wia no mo fancy baabi ade mo chei esa watumi atoa so ade ama adofo ti saa no ma nyina na so ode ma nense ne nkumafo se mo nche emenso obi aso yewura sadia woni ano ye no sa anumre ye tu aye ya obepa baabi atena no madwendwene ma me wuo yi ho na yire ba apase ansa na monya seten no gese wonya wan ahodo yi sisi epono so ansa eti yewura da kwai wo yire bini buromu ye na woni mawale oba pa ise wan yi nyina okuno na nyumre onfanya seten na monfanya ndwina sadia yie no esikoye na nanafo bia ebeda no monfanya moni ene anyumre oba pa ka we wie ene wose na Nyankopon ya dema wachina ya kwasoro na mi wura yi woni anoma de antoma na ebefra oba pa ise kenta hodo yi nyina ga ne chacha da so ememe monfra na wachina monfa kwasoro dem amoko hye nyame ya nimonyam se de wa ye bia eye Nyankopon ye ya dom na se duada ya trase ne yebuka wose wo bi ko be ne beduo wo fra wo birisi emema so watena dwuma me yahuni sampa wona wo mahame edafom oba pai wa ya de waka we nyina ewie no se mensonom nkumafo edia pa na be kire se me nana bi fra brochimemu na baaye nananom ene wo bia ye watena kan de wonu no hoda eto le be na se yakwa yi ase a na ma no ne epimpini yachi na ma ne epimpini yachi adofo bopua no e ma ye waka we nyina wie no wonu aye de akeka nyina ya comedies wose abe no obekasa kire wokunu bempa ayewura me pa cho ba bia wo bia atie me wo yire papa message na wose de wanye biri enura eden nyina achi no afi no obekasa esansa ya ukure ya disikademia ba twere bo wo yire papa se wo kutasika pa million baako adwemu oba we wose eno de ma wokunu mo amotete ebo no mebua na mi pasai million adwemu oba pa ise wonu maware eno ti wade tu okunu ya awam na ama eka ya bono eso atumi ate eno twa mu no eye bretu abusia oba pa yi wadam no wa mo so se hwe ya be hwe ya bai amono nko akọ ono so abusia ne se ada akwa megina fitire no ba wale wo bai wo si ne bo ba fie asante afidase empesoni amaya wanim oba ya no wo mo so gene tum to afidase abusia no se million du baako ono so ya de boa ya dofuo aha ano twa mu no afa no papa busia wo so se hwe ya so se yantena ho saa e wo mo se pletofo no ko ya so ebedi akire enso million baako akire po aduonu ano twa mu no antankuruma wona wuso na wadwom onso sai obaya onkuta wonkura empema hanu mesra mo kama mo pro no ho mame million du baako aha 3270 opepia diasa aka class opepia dia 9 ano no ba pai wona na busia ede ma yewura adakwa mo preve ja asefo ne aya ade
tie me ɛyɛ maame ne ka tira yɛ fɛ ne sɛ ɛkɔ yɛ chama mesra wo na fo ne tie me kakra mesra wo na fo ne tie me kakra na bi bon sampa papa yawo na busiafo ɛna gyina ha ɛyɛ nana owusu suaka ɛyɛ wotumfo ɛkɔnya ɛyɛ wotumfo ɛkɔnya suafo mmanyene ɛna gyina dwom ha wɔne abusua no nyinaa mama hene ɛna gyina ha ɔno nso so ɔmo ba yɛyɛ a yɛba bɛboa abusua no na saa bere yɛano mu sika nsɛnti na ɛna nam edwom ha bɛbɛbi ma na ɛntena wɔde n'ani wɔ fam ɛba bɛtɛ akyire ɔde n'ani wɔ nam ɛbɛtɛ akyire yɛda mo ase yoo saa bere yɛbɛsrɛ dwomtoafoɔ wɔ mu awareɛ mɔmɔ ma yɛ na ɔbaa pɛ wɔn ada ne ho kakra ɛnyɛ ɔbaa ne de asam to ogun a otumi tena n'akyi dentin yɛda mo ase. Mama ne yɛ pɛ sɛ mo hwehwɛ yɛn a wɔmmra asase afidie ase yɛda mo ase. Sisangasa. Hello. Now. Hello. Yo, I was your penny. The Bajo Tiene. Oba Crafo, and got trying. The Bajo Sansway would tinaba. Wouldn't you be out in the world and the Auntie Cecilia was say, who could we are no Sukuna? Wababu Siabachia. What to be sorry, was 1 million Fordwell, Dr. Nana Fordwell, one in the one America. And I see one already for Fetiano Park. What to make us more better now? Show tea or Jawako. What's in this one? 1,000 Ghana cities. And so, and then we'll get to shame you now. We'll get to empathy. But I'm not here. It's a whole young man, and I'll send you my man. So you will see us and you have 4 years. And you have to say, Chama. Kwabra no mani kunu ajaje mai opambu oyofu abuka tiesie ne kama oso anaye wo kwabe miansa eduachi awe na kwansra kura to aso okura 300 Ghana cedis 3 million Konfaja sini Ellen ana sokwa mamponhene anso ano ekoma wo enti sakwada onso a ekwa sra to aso enti
amenya akwa abro no ma ne kunu eye na ageman pambo ekwo na ba na nanu nkwo na fo awini eda ya wamu odi sipra ko dansa aso nana ayo akwa na fo na di kan si dan wasante mempia fra won si adanfo nana se amenya akwa do no seto ade owuo na betete won montem eti enan wo kire sama wo ma me awu ana me nso me ma me awu anu pa ho no na ahema okunu ajo si adio kwara bitifi asra achengwa no mbremu na muati awu for penny na no asanto ana ne ajo na ofenso ehene nso na ajo anu chamwa ya ga chirodu to apunu mu ga chire ba sedi ne kuru papa ya ose si amai anju bo asia abraba abozem nana aguma da ahene nana ya abrafo ya na dia chisika so a eni ya tugu aja sanse ajumere no sia don't you we are mubeti ankrofo so amiensa mu agu waba me asala na wonyi no 20 ne tayo wo yi ni 200 ne na anu ya akufu adu chaaya no ya ankrofo ya ne adi ansasi e wo se ye disika tom prada kabodi atom prada di ana ya mutu ya di disika tom prada ne edi na me ansase se ne no anfa ya anya so no odi aye ba no ono so di omo aye ba etu omo sie no me hu se yesie mo hwe do mo awa emema kasie mi asase ensuo ya nkwa eti do mo awe mo fe mu friji mo se ya freezer no na mo nyimra enu cha mo no Toffee. Can I get to a besenua near me besen? And then your dear boom pressure. I did any treaty. Attention, I better become some. I mean, attention about Toffee. No, what the two and no more. Now, mamma, and me and said, slap gas, so man said, one more door, the door, man, and me and son. At a set toffee, and then so I could see and come. I do chamwa, and then in our plane at the bedroom. We had to wing down and that went my motor. I have a word and never such. Ya the baby at 3 and noon. And you chamwa, ya who said drama, a drama hapa. Kanko kunemra ya da chama ya me dia gu ya po ama se di nyina kanko na mo nyuso na mo dada mo ho na mo chinchin moto ne kakra se ne mudu ni ama ne wa na mo woso no mo woso ma ne huru se wo mo moka anu chama handkerchief ana pere chebi ya dia su ya tuwa yensi kura wachira ya kwasore ye kohim eti ya bache no wachira no pa ya dia him praise their son name ma me na mo ko anu cha mo no wachira anapa ya fe ni akwa no amu ya gbagba mpesie Baserfo ya beko no omo apon wo hwa abrochire maniye abrochire oats abrochire milo abrochire tete obaten no milk papa anya na due no fu no aye ni ha no ye bia eti wo ya ni aye ni asitire no ya tum sa ni anom ne sa wo hwa pa no ya ko sua ama enso ama ne se
Sikano e mema ne dia bo wangata so no. Enumere na no ya di create du ebeba na no pa ya che. Na de yentume nso omo bebre. Na ya di ama ahwoho no. Na ya kwa sore. Enu twa mu no. Ma me bra. Kande owura no. Ya wa ya bra ya bete fun ni adum kanea. Ensu onto. Enframa mfa dada wo ho. Ensu onto enframa mfa. Na ya dum no. Ti adum no a efie bia ya de awowo kwatene mu no. Ya de bi kwa ho. Kanea ni dum pra na wo nso asopa. Na ya pepepe. Do di mfimfin no. Ochira ya kwa na ase asore. Na aje ma pampo ase. Ne ntoma fitaa. Enam se mema na mema nto amuto ne ma ne mienu wo so amfura ye brisi e ya kwa bi bomu e bi ande ya be kwa na ase asore no na efi akam nya fe usi e besai anke ka wa wo mu sha ya mfa kwa na ase eti wo ma sa to set na tira ntoma fitaa no ade be kwa sore no wo mo mpabu enyina dafo wo mo duku shem o tira ma no fitaa no wo de be kwa sore ko anu twa mu no ma me bra aju adani adi adadi anan se ya pa anwa asantefo de be ka safe ansana yedi ye fita tuntum na guo enso bi anna wo bi abesro se me nku jame na me yame ba ho ade ana me kotu me babidi eno die kuro bi so de ye betumi efra eje eja pamboa ane ohusu adiomi asonaba aja ohusu anati kwatu so obi anim ane papa ya osenchi buasi akwa abonana abozemna ne eni abama bibi ya no abehume sikanu dika tugu mame ensesa bi ansami asalai antuma biewo anya yo high target o aya bulochie nkwa wafa me wa ya kuraje mfra mewu obeka me nwa samu afagonwa tira so acheteni achi krakase wa ya kuraje mfra mewu adasubo lazy ala tafo de papa nibi nini ne sisem eti so be be sha abra Alice ya wo mo betra adwendwen na kwasai anumere so na ba san ye dey ya nhwe tra so na wo mo se ayie ne wa wo hwe ya short anumere wo mo de ba dwendwen wo ho abrante ya de ogwa ne tra play mu from US and ya de ne ba ye enam se eno yi oba pani oni ni mi abemma efi onso nkonwa wo ho adua de nyamboa ye di adabi anan ni ebuka empani sra ene na yakọ computer era ti etwetwa ni e mabi so ankaka ne ye sra ye nuadi abro no mai wonu ni anu mukuro se abisia bom eti adua munkuno anya hwe kura brebo mo mfan antumanum na mokra embra mo da dia me awe cheche ambe mama se ya wu obi na nu wawu wudi na pa ba bi de mu agya mo su nkyere wo bia adanti na wisi aba mo sa mo nkyekere mo yere mo kunu no se efra nwumire yi wo mo de ansa ba toso obi aka na akoma nto ne yam awe wo ni nyina ba kwa anu chawo ema mi ansanu kunu no se omo kuta 50 million na ye ma ya baka se bebu abeyi me frisa wo ba no a wo pre wo no agesika no wo junction na ye me efie wura bra beyi me o se pole wo mo kunu no se 50 million yo Papa ya of that ni abusi abuase 1,000 Ghana cedis
Yakwada Danma 10 million. Kachi Wafo, who grew no Kumafo, 60,000 Nafatu Patano, Edwada, the ATM card for Yiska, Eddie Abel, Nadia Bowabosu, Nadia Nama. Yo, I just like you, Asuraba, Bema Travel, and woman to grow, was it, or Papa, and then we are no Mama. And so say, why have they have 1 million? One with Pia, Pia. Why
ade na wo pe somebody needs you. I'm
You don't want to see. Okay. Mr. Sorry, which is 2 million. Yeah, my father says I will be able to Jenny, why? My God is an of them. Okay. Every Baptist church as a master. So
yedu ɛdeɛ o classmate no na o classmate na akɔyɛ nnua dendendenden akɔyɛ nnua sɔfo asie wɔne n'asafo ma wɔn baayɛ a wɔn bɔm sɛ Ghana city sahel bilo mmienu n'ahema Victory Baptist Church asamaka si wɔn si bilo mmienu na esusu no abusuafoɔ na edura enyimra yɛfɛ nsesa yɛ nkonnwa ɔbaa no ne papa wu wosoma yɛn ɛma yɛ kɔɔe ɛtɔ w'ani a nyɛ nkwa na wuyi ɔno nso ba bɛyi wo di ama wo te sɔfo asie du ɔne ne yere wɔn nso sɛ wɔn kura mu nsɛm ɛne wɔn abusuafoɔ no kan wɔn nso kura mu nsɛm Ghana city sahasa million yɛnsa na nsiw so ɛne abusua ne dura enyimra wɔn bɛnka akonnwa wo fɔ. Apologize. Ɛyɛ kuro okoko ɛna ɛda bi kuro na yere ba apologize na ɛkasa mo wɔn no papa no ɛne ɔsoa no ɛna ɛkasa mo wɔn ne n'abusua. Ọba apologize na wɔso ɔyɛ ɔma n'ase ɛna ɔyɛ ɛnimo ɛne ɛgya kyerɛ bia no ọba apologize ɔyɛ ɛgyɛsɛ na atosɛ no sikasa ọba apologize sɛ waba paa n'ase wɔtɔ no sɛ ɛkateɛ ne tɔ ɛni ti na ne nsumu mmienu ti wɔtwa plate tikiti a wɔba wɔama kora nkɛnyɛ ọba apologize kɔkɔɔ kɔkɔɔ tuntum ọba akɔnɔ apologize sɛ wɔkura ne nsam $300. Enti oturo no so na kabushia ni nyina ya ba ni sa ga kire ni na so ba pa e ko na ko ba bi afa no ani chi akono sa da ga se papa no so ka fa ni e ani na bushia so ka fa ni e wo mo se sa ya ga yi ko ni aka bi bi an che bushia na nche ni ti mo da wo ma wo mo so so e kra ya nsam 500 Ghana good cities ai ko Canada mo a opipipi million ɛka wɔn mo bɛyɛ deɛ ho eduro nyumra abusua nyinaa ne abusua yi ofa mo paa de sa bogu baabi a ofa no ɛnima bɛyi ɛyɛ papa ya o ne oyere ɔba pɛpɛ kyama a mo fi US ɛba yɛ samle ɛyɛ okas okas fɔ ba yɛ sɛ ɛnima bɛyi ɔmo ne mo ebi asa ɛkakyire okas fɔ samle bi asa sa. Are you serious? Question. Okay. Would you do yourself in some time? Samson, and the last year it's a nipper. No, so nipper, no, so nipper. What is that from my own video? In some time, and to listen to you to me, you said it by the same India, and you from my own video. See. Sincere, yes sir. See. I want to
sit down here and talk to you. So what I am. Is in the fancy morning. Someone fire. Someone fire. Rossi Sicilian. Mommy and Montania. I'm another cup of food. So one moment fire. Now come one moment fire. Let me live in bed. I'm a zombie. I'm a cheetah. I'm soon I'm over here. I'm sorry. So over here. My fun is over. See. I feel I'm going to miss you. I'm not going to say no. That's what I'm going to bring you. I want to miss you, yes, and it's you. I want to miss you, I'm going to be a friend. I don't come to I'm not going to forget you, but it's so fun when you suffer for me, mama. She's Mama, oh, I love you. Oh, mama, no. I'm here, oh, mama. And I did cry, my mother got down with me. So say my cookie, let's see the cry, you so I did so you so let it again.
my baby. Find me some Syrian trouble. She's more now. She's more now. Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, oh mama. When I go see mother with me, she gon' bless me one forever. She gon' be glad when she says it. Oh yeah.
sɛ yɛba bɛsom yɛwurade ne yɛn nhini na yɛnam ɔsom yi so aka Onyankopɔn ase wɔde esi mu adɔyɛ a wɔde kora yɛn ne bammɔ a ɔde adom yɛn efibere a yɛadɔfo ne tutɔ fam esi awurade yi a yɛpɛ baabi ɛde ɔno esie yi nyame a yɛadom bebree yɛ maame ɔbaapani Elizabeth yɛayɛbo a yɛkafrɛ no ɛne oyɛ animu ɔpani Edward Okukyerɛ ɛne yɛ maame Emma Dɛkyerɛ a afei etwa mu no onyame frɛ no no osua na adɔfo ɛwɔ dɛm ɔma sɛ yɛba mɛda no ase na saa sɛde asom yi mu no asɛm ti a ɔde ama yɛn sɛ yɛnwɛ ho no Prɔfo Kasem no ɔse beware of false teachings. Beware of false teachings. Sɛ yɛntwa ɛwɔ nkyerɛkyerɛ bɔne ɔbayɛ ho onyame wɔ w'anim wode woto mu nea biara wɔ bɛhyia wo ka asɛmpa ɛnɛ nso wode hyia onyame fa w'asɛmpa no deɛ gyae asɛm yi ne ka ne ne ti nyinaa ma wo fa ne no mu amen ɛyɛ asɛm a yɛbere so ɛyɛ asɛm a ɛdi ka yɛbere so ɛyɛ asɛm a ɛdi tie yɛn nyinaa yɛ adeɛ sɛ nansa yi kyerɛkyerɛ ne dɔso obiara so mu a ɔde afa baabi a ɔpɛ na ɛnam saa yɛ so ɛtwe nnipa bebree ɛkɔ ɔsɛe mu kasa beware no kyerɛ sɛ hwɛ yie na wɔne mmra ho so da wo ho so yɛtaa ka beware ɛberɛ a adeɛ bi a ɛyɛ hu ɛwɔ biribi a ɛyɛ hu ɛwɔ nti wɔn a onyame adom wɔn nyɛ sika te sɛ adanpa bi no bebree atotɔ nkrama yɛ akɛseɛ gugu adan no mu afie no mu na wɔwura fie hɔ a wobɛhu fie no gate ano ɛyɛ atwerɛ beware of wild dogs na kyerɛ sɛ akraman a wɔn ho gu na wɔ fie hɔ ɛdi wowura wɔ ahwɛ yie ana wani wo eti ɛnɛ we should also beware. What are we to beware of? Ne atoro kyerɛkyerɛ dada kyerɛkyerɛ bɔne a ɛwɔ ewiase sese wohwɛ Bible ne mu a Bible no bɔyɛ kɔkɔ bebree ɛwɔ kyerɛkyerɛ bɔne ho kyerɛkyerɛ bɔne no ba ade yɛ gye akyidaa ne sɛ ɛbɛsɛ nipa ade ɛde ɔma sɛ yɛ mu Yesu Kristo kasa a ɛwɔ kyerɛ asɛmpa nti nso kyerɛ bebree mu no sɛ wɔhwɛ yie wɔatorɔ adiyifoɔ ho na wɔnamomante wɔn mu ɛba mo nkyɛn na wɔn deɛ wɔyɛ pɛtɛpɛ
Brother, before I just offer you come up. Now, we'll be saying this, I don't know. So far, someone about what kind of say. A man was on the one. I didn't depart, as I said, when no one would die, I didn't know what die. Not as I said, no one needs a microphone, a minute, I saw for them before, and the dark. If you remember 2 and now the place said, there was a 4 and a different prayer. Who come and chair, how many might be the daddy? Says, Ekura, Cassan, or one can was our so. And the crack, and the crack. Mammy can't tell another place the same time. Or your counterfeit. So the devil also have counterfeit gospel. Or gospel. Or was sepia and yet counterfeit. Now to Obama. The gallant former in tobacco. The Jerusalem was the chrono. Say what was sepia and yet counterfeit. Now, what Bible? My members with him, and I don't make so busy with him. So I said, oh, no one saw. We may have quotation go about who are the support. Over the community, but that quotation be about who are for the support. Bibia, as we are. Over your quotation be about who are the support. And when they hear, got the feet several. Open some, and now. Okay, now our counterfeit ministers, counterfeit pastors, asophobia, only counterfeit. Our false, our preaching counterfeit gospels. Now another something, only counterfeit members in the church. So we are counterfeit Christians. So ye, ewo sa and Crawford. Ewo bebre na wahwe yi a wobeto ebinom aminem enyame nwanwa se wote dem ha no pay na so wonye kristoni so betume hu sankrofo yi na watwe wo ho afiri won ho dia ene Psalm 1 nyomo edikan no ene kasa Bible catcher is saying, Shira, any nipa, 190 at the Bonnier for Council. Council in a dark council. And say nipa, there's a soft one no more, a fat prophet. They are wicked people. Only nipa would more day. Now, what did you nipa for me? But I want that. But me, come on, you be a bit down. Ever sell. Someone is saying, "Should I do the power that tell for the fridge?" Now we did the body of our so. Now one ten of the 14 here. Now moon and me and I joke. The papa me mammy, a branch of Babawa. So it's me and this the whole game, Radia Semo, a Ria, and I joke. The Kaya. But you say you must examine what you hear and test what we hear against scriptures. As of you of Beroria, our Paul Nyamiasem, the Chilawon, Ewa Asmafuma, a Tidio so did you do back. Asasa for Support the teachers and the preaching we are. What ya some look again? Or coffee, or pesa, seven, and the rest of the coffee, and I say, yeah, that is hard. Time and a message. So, now, what so what you say? What you fasted 60 days, the firm is here.
na nya wo go ka che me se eso bi na so me de na wo yi wa se na sa na wo to na wo wa me na wo fa na nya sa ma tu na wo na wo na wo so ko ya se e wa wa nya ya se si ya pa ti o ka se ni pa na no che che wa ma da Aku menjenem, ukra jenem, anyone in 1, 2, doyong kuso. So to me we ya, what the brother dia di for this evening nas. Yes, it is true. Mudi, o Cristo sumenjina. Oh, your Christian life. And not the even Messiah. Okay, so. Number 2. Okay, so something love your neighbor. It is that we are Christian. Now we know Jacob. Now we know who we are. Okay, so someone according to Jesus Christ. Ayapwa. What is? Now when you so now when you word you don't love God. Oh no nyame. You must love God by obeying his commandments. Loving God means you must promote the cause of Christ. Does it already? As Obama, when Yamia Juma Koso, Obama Yamia Juma Koso. The message is for one shall come. So Yamia Juma Rayo. And I would the idea of no Yabua Eno Yanimo Odo Nyamia Ma Abrewa Anopa No Nemu Okwanopa sorry Obesia Nyamia Sem Obesia Nyum Nanya Nunkwa Odo Nipa Etibra ne papa ne ne maame awu na wo nua ne nkuma wo ho wasasasem ko school ma yire me ho ayadwuma na me dia po mo mama ko school de no ye me ba krum ha ancha kra na mete maame ye ni modi na minim no ba na mete maame ye ni mo sa who is this maame ye ni mo ko me ba ancha kra ne ye mo fore na papa ye obegyina ha nai o bobo ni pebidi ese mami ya ni mumba amu ba bochre am do yapa sei na mami be na wona de ne mai do nyame asafo sei akoya adwuma wo ba bi pan me modi bia na afiri ho onyame atum krofo bi kra mo makogu abochre woduro eno ho na bi say wo ba na wa bochre me pa cho fani din na ba say bi kra me ni number wo nim ni number okoye kra be pro be say boso me nsie ni maintain kanda oboa sa wo be fe no aka say wo mebo nyame adwuma nti on fa ni din ni on number ma wo da mama ye ni mu anya sa odi de owo nyina bo nyame asafo na nya ono nko a o hye san ni mani nyina be ho Kristo na woni de mani na busie nyina ebeboa onyame adwuma saadi ni ya ende obeje wo ajo kra efrobonsam ene ne sohwe Yesu asem okan awuhia na me de jaw se dawrade nyankopon okra nyina mu wadwe nyina mu ene okoma nyina mu bomadi se obadawrade obawehwe ne kira kwan obawehwe ne dwuma kira kwan odo mu nyina be manyame ka woni se bomodi so bedo nipa do nipa bra ye bo nyina ni pentini ye bre ni pentini ye bre o za wo bre wa mani penya ho mfaso a wa mani penya wo bre ho mfaso a wa bre ku
na wokɔ yi obi bisa so kɔ na ase asɔre sɔfoɔ no sɛ deɛ ya nneɛma 3 1 sɛ hwɛ yie efi atorɔ no ada atorɔ nkyerɛkyerɛ wo yɛdi kan to so mmienu dɔ awurade nyankopɔn wakoma nyinaa mu wadwe nyinaa mu fa biribiara do nyame yɛto so mmiɛnsa bɔ mmɔden sɛ ɔbɛdɔ wo nua bɛdɔ wo yɔnko bɛhwehwɛ wo yɔnko yie yɔ wopɛ woyɛ obi deɛ yie a wo nso deɛ ɛyɛ yie awurade nhyira wo wagya wo ba ɛne wɔn kɔnkorɔ din mu amen. Senti asisi ma baako. Ɛka ne sɛ mede ahyehyɛ dɛka anaa ne yɛ oye tena mi wodɔ nipa sɛ na ade nyame sɛ awurade ne ɔkasa nanso aduasa aduasia mpo ɛne ɔha woyɛ sɛ ama yɛyɛ yɛbɛda wase ɛgya wo ba ne wo kɔkoro din mu amen wan na wogye ne din All of
nhyirane awufo a wawu wɔ Awurade mu fi mprempren kɔ yi wɔn message yi ɔbɛhome afi wɔn berɛ no mu na wɔn nnwuma ɛdi wɔn akyi yɛnim sɛ sɛ wɔnya kuro yɛn asase so ntomadan yi a ɛbɛnya awufie a ɛfi Nyankopɔn dan a wɔamfa ne nsa nsi a ɛwɔ hɔ daa wɔ soro. Amen. Presbyterian hymn number 557 said, Yes, a different may bow women, the past watching one and sorrow of the soul. For me, see my game campus is in here who from the soul master. Now, say to child, to the crowd, ever to be a baby kind of one. Mama hanyeti mama wadi Nyankopɔn a wɔte ase daa ɔhunɛyɛ wɔde wɔte nea wɔte daa na wɔn atum twa da yɛdeɛ yɛn ate sɛ nnada yɛtwa mu yɛnyɛ hwee wɔ w'anim yɛhyia mu ha ɛbɛkae yɛ maamenom Wapeni imadenjira afiche monoto safreno ya mami wapeni Elizabeth yeboa aye ina tafe mama ye nimu ani ya papa enjoy chere kwa chere mufu nyansa emunni hwehwe bia no afrewo abamoche that was a say, we see anyone do a tata in a namonda. When I am come, and pray with me say, you know, you are some. Yes, so says, you come. I ain't in Ray and once, and Mamma Shishina. I am penny up my idea of fasting in us. Yet to me, I can dance, but the mind, and their fun. Awurade shanka itumfo Nyankopɔn Awurade Yesu Kristo wagya de nti agidi ampa sɛ wofra wo ma ɔwɔ daa n'anim ne wuo anaa awerɛhoɔ anaa wusu anaa yɛyɛ wo ne wo bio na bɛpɔpa yɛne wa nyinaa ma nisuo wenti ɛne ɛda wase kamfo wo din kronkron yɛda wase nso wo yie a ɔyɛ yɛ maame
yɛnimu yɛmaame yɛmɛnɛnkyira yɛpapa yɛobikyira ɔfrɛ wɔn ama wɔnkyɛn nyinaa ɛsi owuda ɛne nhyira a ɔmo so ɛhyira yɛn so nyinaa nti ɔtumfo nyankopɔn ne wɔnade a wɔde ogo so mmonie awoyɛ mboafo kyerɛ mmerɛ ɛbrɛ Jesuafo na nyina na afina na fawon waya waya wimbo tunya sore wa wenya kontasfo etindia watu wadoye eno mungu so Bwana Yesu Kristo. Amen. Nisema mayamba james meka kan trust here winning Psalm 23 nyom and son. So that then the chef na nyame mama daddy di bia ho ewura de dweme kra o de mefa kwantrene so ne dinti sempo menam owo sum ka bi mu no mu a nsuro boni bia e de se woni me ne wo ho ɔbaa na ɔpoma na ɛtwitwe me werɛ tumi pono matamfo anim de wɔfo me tirim ɛkuruwa yɛ ma gu so ampaa yɛ nyabɛn ko na bɛdi m'akyi me nkwa nna nyinaa na mɛtena da ne fie daa. Amen. Ɛdwom wɔ yɛ deɛ sɛ David awatwerɛ saa adwene na ɔno ankasa yɛ dwanhwɛfoɔ na ɔnim sɛnea ɛnwanhwɛ ati ɔno na ɔkaeɛ sɛ apatakuo ɛne gyata ne mmoa bɔne ba ne nnwankuo mu abɛpɛ nnwan no bi awea ɔde ne poma bɔ aboa no kuro no na oyi ne nwan efi ɛdɔdɛko ne gyata anum onim sɛnea ɔbɔ ne nwan no na ɔno a ɔyɛ nipa no enim sɛnea ɔbɔ nwan ho ban a ɛnea na Israel hwɛfo the shepherd of Israel nyankopɔn wɔ ɔbɔ n'adeɛ ɛna wɔntumi hwɛ nkurɔfo ana nti dwom yi mu no David ka nneɛma mmiɛnsa ɔka banbɔ a onyame ɛbɔ ne nkurɔfo ɔka hwɛ sɛnea onyame ɛhwɛ ne nkurɔfo ɛna afei ɔka nhyira onyame ɛde hyira ne manfo na David ka sɛ onyankopɔn bɛtumi ayɛ saa nneɛma nyinaa ama no ɛna no pɛ ɔbaa panin yɛ ne bo a watete ne bɛyie bɔ ne ma ho ban bɔ n'abusua ho ban awowɔ n'abusua hwɛ wɔn ama wɔnyɛ bɛfipate ɛna ayɛ lori wei emu bebree si eti ase bɛsɛ nsansɛm yɛ papa kɔkɔ kyerɛ oman hwɛ ne ma yɛ ɔma kɔkɔ abɔkyiman mu ne yere kɔkɔ abɔkyiman mu ɛna papa ne wei yɛyɛ ne dɛn ma yɛ nyinaa ne de yɛ mu ɛnka sɛ Awurade ɛne yɛhwɛ firi nti hwɛ yere ne yɛ ne bio. Amen. The woman yet no kakra na oye brewo the young lady na metako ne nkyɛn na ne kɔbɔ mpaeɛ na ne kasa na ne hu wɔ ne mu sɛ obi a ɔdɔ nyame pɛ nyame asɛm sɛ suban no a yɛma ne nyaeɛ na wɔde atete ne ma no ne srɛ yɛn a yɛka akyire nyinaa Yesu yɛsɛ suban no bi ɛnɛ sɛ yɛ saa celebration yi a ɛnyɛ me mmamoa ɛfiri sɛ yɛagye di sɛ yɛ maame yɛ ne mo
ɛnnɛ onyame ama no ne nsa nifa ho bi atena ɛfiri sɛ wasom ne wura yie wasom ne nyankopɔn yie ɛno nti yɛ papa sɛ onyame afrɛ no a ne kra nyerae ɛno nti sɛ yɛdi sɛ ahurusi a ne ɛsɛ sɛ yɛdi yɛ papa Edward kwaku kyerɛ na menhyɛ deɛ anim no papa na ɔba a ɔbɛtena manakuo mu ha sɛ yɛbɛni ada koro a mekɔ nsrahwɛ no nkɔto ɔpɛni kyerɛ ɔne n'adamfo papa wɔ mu a bi yɛfɛ no ɔpɛni yɛ abɛɛko yɛsɛ yɛ abɛɛko yɛ maame apenabɔ de bi a na bisa na menhyɛ asɔfotadeɛ nti mpanyinfoɔ no eyi ɔsɔfo wayɛ adeɛ papa na ɔmo nto mi akonnwa ɛwɔ mpani kyerɛ efie na ɛwɔ ase ha na mpanyinfoɔ no de afutuo ma na ɔmo ka kyerɛ no sɛ ɛnkyɛ ɔmo bɛsa akɔ akyi ɔpani yɛ abɛɛko de ɔkɔ ɛno sɛ ɔni ha na papa kyerɛ so ɛno sɛ nanka osiesie no ho akɔ ɛna yare baeɛ a wɔanya kwan yɛnkɔ ɛberɛ a yare yi ɔno ankasa yare yi na mekɔ ne nkyɛn na biribia a ɔbɛte sɛ maba ne nkyɛn bɛma no communion no ɛwɔ ahokeka sonko a ɔde sɔre gyina hɔ na ɔgye communion ɛwɔ ne nsɛm mehu wɔ saa mpanimfoɔ yi mu sɛ nnipa a wɔkɔn dɔ nyame asɛm na osuro nyame nti ɔde wɔn mu ama no ɛnora yɛte no adanseɛ no mu sɛ papa kɔ aburokyerɛ koraa a ɔkɔ asɔre na ɔba ha nso a ɔntoto n'asɔre ase mo a mofi amanɔne baeɛ onyame boa ne yɛwie dwumadie nyinaa wie na mokɔ a onyame ɔde mo baeɛ no ɔmfa mo nkɔ asomdwee mu ɛno ɛne ne nuabarima deɛ wayɛ wɔn deɛ wie aka me no mmienu a yɛaka kyerɛ yɛn nso da a ɔbɛfrɛ yɛn no ɛdeɛ na ɔbɛka fa yɛn ho ɛno ho na mɔmeɛnwen na ayɛ mmɔbra pa ɛmfa gye otumfoɔ Onyankopɔn deɛ no amen ayɛkae yɛ maame Elizabeth yɛne mo yɛma dɛnkyerɛ ane Edward kwakukyerɛ a ɔde Yesu Kristo mu gyidie afa wɔwɔ pono mu aba wɔ hɔ mmienu nyinaa mu yɛsrɛ wɔ sɛ ma yɛ daa ma no mu anidasoɔ na sɛ yɛn nso yɛ mu dadura wode yɛn ani akɔ nkwa nsa ne yɛde abusua ɛyerenom ɛma ɛne manana ɔwɔ w'anim ɛhyɛ wo sɛ waka kyerɛ yɛn sɛ wone yɛ afutuo ma biribi ayɛ ɛyɛ nokorɛ yɛde biribi hyɛ wo nsa wohwɛ so yie wobɔ ho ban na woma ne nsɛ ɛdɛdɛ yi a yɛtu abusua hyɛ wo nsa bi ɔhwɛ sie mu ano yɛkura wo bɔ wɔ ho ban ne ɛhia wɔn biara mo nsa nka obi biara de ne nsa bɛka bi onyame ma ɛnyɛ yie baabi biara obiara de ne nan bɛsi onyame fa hɔ ma no ɛbɔ mpa yɛ srɛ wo sɛ so obi da so wɔ abusua mu a wɔnyɛ hu saa hann yi a onyame da wo ho adi kyerɛ no na wɔno nso anyɛ yera ba ma yɛnsi hɔ anom yie na ma wɔnhyira ne wɔn akyi wɔagya wo ba ne wɔn kronkron din mu amen mɔma yɛnkɔ so gyina hɔ na asafoma no nyinaa nka wɔn ho yɛnsɔre sima baako obiara nsɔre nyina hɔ yɛyɛ kom sima baako ɛde ahyɛ yɛmpanimfoɔ yi anuonyam afei yɛde yɛ maame panin ima dɛnkyerɛ ɔbaa panin Elizabeth yɛayɛboa a yɛfrɛ no ɔbaa panin yɛanimo ɛne yɛ papa Edward kwakukyerɛ yɛma nyinaa ka hyɛ mu nyame abɔ nsa onyame ma ɔhome a ɛto ɛtwa da
mo nyinaa so Nyankopɔn nkurɔfo abusua ne mma yere gami nyinaa tutupo Nyankopɔn ntama akɛseɛ no ase ne ntama ne nkata mo so adom nyinaa Nyankopɔn wafa maba ne deɛ ne ɔnyɛ ma ne ba Yesu Kristo mu no ɔno na wahyɛ mo bɔ no aka kyerɛ mo sɛ so mo nyɛ ho ama ne kakra nsa a wobɛsiesie mo pɛ bɛhyɛ mo de ɔbɛma yɛ nyinaa so ama mo ase ntim ɔhwɛ mo so ɔma mo ase ntim ɔma nsi mo yie ɔgya ɔba ɛne ɔmo nkonkron din mu amen ɛsɛ mo ma yɛntena ase asafompanimfoɔ ɛne abusuafoɔ a yɛahyia mu ha mɛgyina ntonko ɔsɛmpɛm ne koɔ no abusua no nyinaa nam ɛne papa Newton osi a wɔhwɛ akyire nso anan mu ne ada Onyankopɔn ase paa ne asa da ɔsɔfoɔ mpanin ɛne asafo nyinaa ase nokwasɛm ni ne asafo yɛayɛ akyekyere ɔsɔfoɔ ne mpanin mmerɛ bi a metu ka aba ha ɛnam sɛ me nua mi sɛ mɛhwɛ tiri ma wɔn ti ɔsɔfoɔ catechist mpanin ɔmo ɛnyɛ yɛ gyegye mu da ɛkyerɛ bi koraa yɛfrɛ me anam afrɛ sɔfoɔ sɛ sɔfo di kan na kɔhwɛ mesoa ma me papa yɛsɛ ɔlma a ɛsoso ho nyɛ akyi mopitɛw ɔmmɔden na kɔ ɛma me nokwasɛm ni ɔsɔfoɔ catechist ne asafo ma nyinaa mo ayɛ deɛ paa yɛka sɛ onyame ɔnhyira mu nyinaa ɛsɛ woyɛ ɔma obi a onyame nso ɔyɛ ɛma ɛgoro so ma ɛmmerɛ a yɛde mo ase papa aka n'asɛm awie na deɛ nnipa nuanom maame yɛ ni mo mma ɔfakyerɛ mma abusua no nyinaa yɛka ne sɛ neɛ papa kae ne yɛbɛyɛ ɛyɛ toilet no a ɛsɛ na so ne adi kan adwene biribi ho na ɛno no aprisidi wei no neɛ ɛbɛsɛ yɛyɛ paa ne sɛ yɛbɛsɛ yɛtɔ generator kɛseɛ na esi dan kakra si so sɛ deɛ ɔbɛba ntoma ɛwɔ no na sɔkora asɔɔdan mu ha yɛtumi wie church hall yi a ɛne mission house na ɛboa asafo no dwumadi ɛnti megyina ha na mɛda mo ase onyame nhyira mo na ɛmu yɛhia ne sɛ wohyɛ kɔ se yi a yɛhia mo mpa ɛkɔ deɛ tumi de ayɔ wɔn deɛ ɔmbɛkɔ na aka me na yɛhia nyame mpa yɛ awurade ka mo nyinaa ho yɛda mo ase nyame nhyira mo nyame de hyɛ so mi ɛka mo yɛsa nkɔ yɛ fie nhyira ne onipa a ɔde no to awurade so na awurade yɛ n'ani da soɔ nhyira ne wɔ nea wɔn werɛ aboɔ na wɔn ɛne wɔbɛkyekyɛ yɛ ani da soɔ nyinaa ne sɛ awurade ne yɛ nhwɛfoɔ ne yɛ yɛfoɔ yɛ nkyefoɔ ɛne yɛ agye nkwa momfa awurade asomdwie nkɔ na nyankopɔn asomdwie a ɛtiri adwene ne nimdeɛ nyinaa soɔ ɛhwɛ mo mo kra ɛne mo nipadua so mu a ɛko mma somdwie awurade nhwɛ mo so mfiri sisi ɛnkosi daa amen so biemu a yɛ de aseda ne ma o de bia mpo nyampo afei so yɛ de aseda
the man just Fred be a sorry for a sorry penny food, that's so here, Panso here, and that woman, or near 1 more year, and my yet is so baby. Any baby, I can't send you one tree and woman, young people who travel. Amen. Now, one more from us, we are emerald. What's the son of who you're finding? And I celebrate, yeah, can be a far a year. I cost catch it to do a poem. Sabre, Jumedian and you saw upon us. Sorry, Mammy, ye, any of a year, send out who you fire. Then I walk. Hey, Chairman. Collins for my school of business. He bought yo, yeah, mommy, the catch, and the Casay. And then you made the nanny to join a day. Mammy, a year, and then now settle about a year. And then we so, and then I walk out for home, send a walk out. Oh, maybe we are go.
Somebody tea, your wine. Somebody I had the back the country, papaya. Somebody you go for not to Santo Mochiam. Nena busia na ebema na nanom ayokofuo ya akọ yadama no ye million baako abusia ni nyina omo de bomma mo wonfa nka nkonwa nwufo wofa bio wone wofa ko obegyasi mesra mo montie me na montina nso ayi ba eya na nakwa ache anu owura bosma ne won abusia nyina ase Sidi Ghana Sidi no ha eye 1 million esi wo fa bio no wo fa jasi so nyemfa nka nkonwa nwufo ansa na niema no mo baba no enso abode o mo ma yenyi mfiri ho na afi mo medada mo wo dwom ye me pam choma me nyako oni abusa mo hwe santi bi atoba eye wo ba afia ni krusofo ono ni na busia fo ma to santen a ye ba chia abusia no ye da mo asio ba me ya buti ye antiesta konongo antiesta oso ni atibere mo nyina abusia ni nyina Ghana citizen biasa ye nye ye fansa ye ko ye ya mo nya basre ni bia wa bia Presbyterian ni bia wa bia sori na ko hia wo no yo Nana no ayekufuo nana no asabe mo no mdade abuo mo oba pa menya ekwe oba menya akome pa wa wani tia ekwa no eware wunua no so wunu mesa wanti apo anka ya de anya anka obeba etu nua kaso afi ame million yenso yakwa pam dada akoso kaso a wasi million yenso Namo ba aha stay there
for no can said one yenria na makawo. One say, Eno marry. Akawa one ma eda son nine. Mudrisi Abuduku tuntum. Ayadia ya ube yiduku tuntum na gua. Nama bofita eti tuntum nai. Sister Mary Abranoma na ahema echa modum ka chire moduku no enu cha mo no mo chale wote e ba cho na wo de ba cha empabua no eye nnan. Sister Mary de abaako amenya ako echa modum ena na ahema wase mo ba no mo de hand sanitizer abai na wachira mo samo na mo a esasa mo ebisha mo bagi eti aya nwoche mo yi na ni wi a me America sa me yi ba ko santi bi ato me ba sofo sapon wone ne yere ne na dofo ena ebechia oh me dofo ya mamo akwaba hand sanitizer no aya nwoche muyi na asha mo bagi mu na mimi yi ba ko anu omo ade ne ma ne ba ya nso ache ne aka anu twa mu no wo ka wa anu tumwa na di abam scent enka eti abrochefu anu abato amenya akosu ebu bato Ghana fo no wasehwe Ghana ha kora eniama wa ha Rosu bawura ne da mu anu yi abrochire tofe amata ase ebi wo ho wenzu si binie yakeke sisi animu ayenya tray baako ya ba chama munya de atumanu na mokomoko na ya senti amamanum eti abranu manya akwe ye ni modia ne nso na suo ti na ma wom ebusika na mia eti amesima ne se wo buta 6 million adi asam Neba 6 million mo ba je na mo facture na mo ba ni ya ba ma ko so si anyama neba yo hey yo Sister Mary okay me awo bi afo so fa me okay na Sister Cha na asuma ma mbedu aya Sister Cha agogo wase na kuma anaw te se wunua wia ono nso nua wu amenya ago Mrs. Wood na akasa ahu no Sister Cha wase 50 Ghana 500,000 here na faka nkonya gu for sana ma badu awo gina me ni fa so no Sister Bra badu ane Sister Ama wase 10 Ghana 1 year na mo fan kan konya gu for dasi anyama ni ba chamu tie ni ba bia aya owra ko fitiri no oye ma state farm Father, and the Bussian, also Afghanistan, 200 Ghana good cities. I was another man, million, as a man, so now come Mr. Dakwaso, now call you publishing and I'm ready to open. That's the Ade
Freedom Pon or Sina Sepo. Any no ya, and to what you say I know ya tikasa. Only a bush Freedom Pon by ye, Titisika million in noon, 5 million. You go bushia and Simosway. Now Mofankan Konyomo from a year question Kwadu or nearby my friend aye. Aye, Cinema Conta or Mamia Winman Kambia. Enjoy ye, aye, so say 50 Ghana or the tiny nearby and so on is so. Abraham Poma, aye, Sissika, and so, Nanso Abusianina. Sana sister Amankwa watching Chinamo anymore here. Amankwa see Monim Diatono. Nan's want to be funny the any money also for him. Also 20 Ghana and so Nana say Nankawa Bapa. Nanso Bibia Sankano. Until Ellen. Any Abusianina said the Nana for Briti wa for Nana just saw him out Cassanie was seen sense Oyabusiani po. Nanso one Kashia and ye. Nana for Briti wa for say 100 Ghana and so Ayukwa Busian. Libra something. And also say Wababusian of your home. I do not be a 1 year in the sense over 20 Ghana. And so are you Kwabusian? Niafanka, Mammy, Konyangu form. Yabaji Ayakrobia Santua, Honorable, by a Sabu Mawan cry. The mammy, I'm not sorry for half of faith. Wamo that's ya, I'm not who are the Paponia, Wamuchia, Babiatra. Sister, I make our trust and I remember and swear with you never. With your other sister, your dinner. Asabu mara dene dawoche PM su obubi emeyi bi enu ebra busuafo kura wo fia ha yese no mo enso ase kwanofo wa meyi wa mo say 60 Ghana yes 600,000 amenya ako ensi wa papa Asam Papa na me so mo nyina Yo!
Se wo maame ene wo fa afiri mu a eye di ata me kan ko ye Japan bata na me kan o say o za owo aba bedomo wentumi amabidie enso more to create me enu a esi animu hai ata say ensi wo so na nto maame no nuanom nyina na abusua no na momfa ema ahoho enu twa mu no say onfa moto no ko a ema million enum ata say ni nuanom enyina na namu no omonhwe enye bibia ema no ye beji eti yada ata ase de daada so yesi afa mo mfa mo hwa na de bo ebusuen ma mi to ase de so mo ye bi o ma ye enu ade se de nyina asante amanemu ye be ye enu ti je bi dan kwa ne nua amanima ene ebusuen wodwa aso ne atwede ye fie na na boadi emma no ebusua wo ha ne atwede nyina ye be gina ha ye so mo million num ye de si amenya akon Auntie Mary enipa ye nkenka mo ntimi nka mo nyina eti abusua mo wa Ghana ha ane amano ne fo nyina je bi dan kwa ne nua amani ma mo bo mo so million num edamo ase Mr. President, Mr. President, I don't know how they will get they are writing mistake. Mr. Wanye was the 1 million. This is Sana Mamia Brave Rosso, Emma, our George, Edano, I said an Mario Kufwe, 1 million. Kanko yamu fo sana adwa ne mma ya busia aba mesame abadam fo no baako ono se 50 Ghana 500,000 sa de ni ba nyina ya de na mo mpre wane yo eya busia ene ye no sikasa eye owura ni owura yire osai mo wa America omo kasa abushia ne ade to mani ho se Mr. Osesi Mr. Ochre Mr. Achre na de ana ne yire so ne ma me preko pe ene eno ya enti se ne eno ya ne nua bemma ye no omo sikasa omo so omo million enu owura no owura yire osai a omo wa America sana eye mami ekuya bosi aye mami ekuya bosi ni nua de okuya ene wo ma eyina wo mo sunso eyina ene wo amo ewade hia mo ohire lawo sama ya kue betie na nsu aya to be a man say brother kwa Yankazantra say 2 million year $200 cents so na yankanka ndo no fanko na ni for to be a man chamono mata sister media ko mata wonta o se wa na busia so obesi ma wansina ni hwe ko posane san 20 Ghana 200,000 yeah na fa eni okunu omo kasa bi atego sire nyina ni se elo ya ni bapremu enti ni mande ni kru nyina ya ne nsene ne nana no se ma me kono santi lusi ne ne ma omo anka hwea entwaye enti anti lusi ne ne ma ne okunu se titi sika no million enu eye 5 million atimale wono manyina ne abusia ensi mosoe enye meju amofan kan konye ngofom na sabi antelu sidi okunu ne wo ma omokasanie ayuko abusia be de enti yada obada ba me pa jo na for se enyu mo aba no kunu bi ama no ne abusia ni nyina me ta sa ya sabi mo ba anya ngati fa ye be hin Classification, sir. We need to
yɛdi ho akɔbɔe ne wɔn nyinaa ne sɛ aha yɛ mpanimfie dwaso yɛka dwaso a dwaso ti efiri fie ha yɛka de sie bohoahoa yɛn ho sɛ efie ha yɛn yɛde hyeɛ ɛna di ahenkan yɛn yɛde hyeɛ ha kai wɔn kasa ɛni sɛ mo a wɔn na mo ano ayira kurom ha abɛni ma ehu sɛ yɛkɔtena yɛ dɛm yɛfi na dɛm na yɛ dɛm meka gyina mo bi ɛgyina mo na nanoma na mu ɛna mo nso soma wura bi mu sɛ meka kyɛ gya soma no mo te sɛ yɛfie ha yɛde adi ahenkan yɛde yɛde ka kuri akɔmi ada kɔmi mu so adi adeɛ nanso no wɔde wɔ hene nanso sɛ deɛ teɛ no edu ha no mu a efie ha wopɛ nipa soma wɔ mu a wonya baako yɛ ahenkwa na baako asa yɛ ɔkyɛ amɛ mo asa ahene aso akyiriɛ etu no baabi na akɔkɔ ebi biɛ wɔ na dɛm eka mɛ nkɔsɛ nyinaa ne sɛ esrɛ mu ala baabi a yɛduro bra yɛfɛ to nneɛma ama bi wie pɛ yo abusua ne hɛn ka ho ɛdɔn ebire mu yo etuma mo sɛ mo mpa gyina yɛnsi abusua pani ansana yɛwɔ ayi n'akyi bia yayɔ ɔma pɛ gyina ɛtumada mo obi anyɛ din na bi mu so nkura so mbɛ wɔn akɔ aba ɛna kɛtɛ na ɛbɛ ma wɔ mu ɛne ɔsɔfo kɔn ne yɛabɔ ate mo akɔ aba yɛgu alie bi wɔ ha Bankusi. Apa kwa kuchire tu. Noni abusua pa yi. Hey, who feel a jackasa? Aha, me can't hear. Ɛdeɛ ti na esi abusua panin abusua ho adwene abusua ho dɔ abusua mo nka bɔ mu ɛna esi hene akɛyɛ nim yie sɛ yɛ wofa no ma aka mu ni yɛ nanam deɛ ɔmo nyinaa wu anya bia mi hu apontua mi kwasi bɛnen ɛne ɔmo keka ho nanso no ɛne ɔmo ni hɔ bio mo na mo come here aso yɛ bia no so tia sɛ baako pɛ yɛ ɔmo nyinaa ne sɛ yama abusua ane mama kwa gina esan se efie ha yama yedi omuni nti ne yenye omu firi bibia mu na de omu nyina ne se yesi abusua panin enra di nkra se entonko bosompem abusua ya abusua panin wo fie ha no mo efiri nne ekro wosampa Pacho, mami ko bomba papa mane. E kwada ho. Aroma. Ya busu emu hanumo. Ya hadwi o. Ya busu emu hanumo. So wa hwe yi a. Ade de ade ma we, e be wi das no anu hu. Abusua se bi mu sa se. O preso be de ade. E preso an mo nyama abusua de ahye mi ntime preso. Ano papa. No papa. Ne o nyina ne se. Madam Roma, sasa bi on meka ma enha obi. Ma enha obi bia. Na de o nyina ne se, de meka ne se ye no kura, edipa di hu adanse. O ka nyina ye odi a. Odi adi ni.
Odi adi ni. Open so. Ya fama. Ujitum. Open let yanko. Okay. Unim. Ago. Now you see agire yi. Besa. Mi mo akonya. Gomra. What to wire and no be a fool. I got my what to wire. Obi ale. Yo, Nana Madaroma. Send it here. I was up in one so never drop a send. Now, I'm mobile. Now, what can be Papa Biachin? It's more Madaroma. The Slawa, the Dagua, and the Minia Yaku. Ya mame kachira ni ehunu a mini apani eye nyaako meri nyaako oho bibia mo na mane wo bona mane a obamba usua se watena ye dia ma eno meri ya da mase mo tena se ma wie ye be di pinda o Adofua ye hye nyina Dedi kan be se de Nyankopon asepa wo enai mu de waye ama ne manyina ya asumdue ndase dedi kan no ye mfa mawurade ye tosumienu ye de mabusu apani no a nipa mienu to fom mu a ne nko a oyi ye se ni ho dwuma afutu ode ma ye ne ma o kyerɛkyerɛ mi ye to no so mejina empania nam ni adanase ye to so miensa me pese di asida piesie ma bia mabusu apani a wo ye ajafi abusu apani nana wiafe we de nka mesese nana be sori kakra nana ba cho sori kakra ma me ye ni bo le di kan efiri match ni mbesi nne ye busa nsika wa musa kapreba ofa kire so efiri mo be frɛ no eno so be fa koi wa musa kapreba de bi so sase de nase sika 1500 aye sika no uye no firi mu afa na mu ntie mu nsom kotodwo yi akadi nyina me bonu mu a ekosi bidika kan brofo a me kan twi na metia no ma kire me 124,857.40
Opepe oha aduonu nan. Ahawatwe aduonum son. Achire po aduanan. Medwana. Opepe kwasiada no. Ene memendan. Eno sikansa adofo ene nanopay adofo de aboy 66,042. Nia ka kira ya hwede nyamba ya adumabusapani na tie. Me ku dama busapani. Ani no mere. Nia ka kira ese akope. Ebeshemu. Ayo 58,815.40. Empem aduonum nwotwe. Aha nwotwe ni dunum. Achire po aduanan.